catch ni pebi asa sonson ho asem ba fa ho blase na de asolve wa otimi sa asem no eba bi okra nka wo de yedo nanso no wanya abotire firi se onipa epe wasem onipa epe amane onipa be so oje wasum de etokune ntu ye ne se beboa na watimi akon de akọ wanim mpanyi se kana makaka ya na ne wede na ode ko nti wonu wakofa aba ti ye ka bibia na ye ko mu atie ni sa danso be so amana ya asem firi se Asem Npe Nipa onipa ene pe ne ho asem ye beda urade asenso de ama ya barabo nya urade anka ya nte asem pa o nanso urade atwitwa de ama enumere yen sasa kan ye bibire bi ma ye ne de matwedi ampo nya ka cho da sane bi ase nya ahwe yie na kakre kura hu ne ni yisu ehunu ne ye na efiri wonsa ya na ne pe ya pa edini ya Kingsley Kwakubu ache popular known as the nation's uncle Wofa Bishop Lumba omani nyina wofa ne titire nyina wofa oni bie nyina wofa ne me sa na nyanka ne akunafo nyina nso wofa eneme yatena se anumere no ye nimu ane yekọ Sompa Npe Nipa dwumadie nso no okọ MC ahọ a oboka akoto Kevin ye frɛ no ata obo adwuma papa sanso na azuka nso ebo na chidom na brantie bi o ya attachment so onde ni din mensanka ono nso so ebo adwuma pa monkonko so mo adwuma pa na ne Friday yemfa nko awie ye pa efiada bia ya koyifo birthday efiada bia so nkofo yi amu timi ne wo kasa kuro bi esu ama abonyenya omu di awreho firi se obi ato a ena numere ye de na beduru a kyese ho awreho ne wakipia be koso no ano edene de san so ne ye be pon adwuman wo beduru mia ne bro no beberezu a musa koyifo ne diom birthday a kyese se de problem to pai wo ho no wa utimu say yes ene ye fiara ene ye pede ene ya homejeda edinani je ne yesronko kura ba bia soja kokokokoko ayeko wasisiri prisie wobi sisi wasisi ni biyo na sasa bonsam kura ne bawu edi abrabo mu no mentran senso emu obi mfaase kan enwa nanka afuturo ne yemienu o ade afisa ye ode ade kwan bia wo so faso ma onsa ka bia no faso eja mu na tenase Asem Npe Nipa panyini eno otia ne na achi kakra na nyame ada o ma aka gum dia bedura sumdie ma wo ha ne no enkomana no be yedin ene de oboa akire American body fo no akire o mo great ni bia je se na nkapo bi egusu ono awayi agu ho no na ano be yedin na je se ne no obedura sumdie na fie no ano ehye producers o mo boye chiri don me ade djubadie be no amte o mo nka wo nkwanta bi sa Isaac nya nkwanta so ntwe o mani nanso ofuro ka na junction so ana ebesiu sa na kokosachi frecha wose won de efie didie wo mpe akonhoma bonti da obedi di ball aso ho de wa na wabeto agu no wafa ontu ya ne hwe yenye yie producers mi yenu nya mu du papa wam na bo Asem Npe Nipa chiri dom ema yekun ekoye no Kwaku mbato bibi aboko de Kwaku bibi aboko na wanya kase ne efiada no na amanfo yi o mamu ebi nso je o mani no anya mu bia na sabe yi ya asumdua ba fie go ho anana anane maame wani mfie kwani mu to wu se ya obo ni e friend to mafita okay cause one de ye de ja aberwa kwan okay de mu mamu bia afi ne wasiso na obehwe na ntoto atoto no kwan mu na wawuo enu na ya na ye mabusua no yakọ ai enna sanso na anigye sem na wo kan no mami no anigye sem no so obi a wabre esebe mpredo wonya na club ba ko bi wonya sem ya tie Sompa twa je na gu ho na eja wo de pa nanum na ne bohwe ali ana hasamo na eno so oye ne sa e kwa so a emu obi a wakobu obi wakum obi ana wagigi nkrofo sika wabo amanfo apo na ogigu amanfo so no sa de ye kan nye no na ye kan nya ne ye kan because ha no ye ka papa tina ha no so ka bone a ye kan na nya Kwaku mi tia me na chi kaka na no so ye adwuma wo my producers ye hu se ntifu ni wa apedwafo no mo ye de nkwanta bisa ne kokosachi omi a mo bo modern itie ni na obi kura so frame ka chem so o ma yade na yesa adwuma ne nchamu faako o cham na okọ woni na usua bibi ati mi tiam na chi na we medu fie ami nkodu fie na emre ne nti na me tuhu na maba bedura de na manfo ho se o man se moyi na betinye ma betinye ma yi si wa chimpo e bi kura nkene no
wan fa ha me anso bo anka ya sam foforo nti eye kaza me ke Friday nkomo Sompa odi aba nti maba na waji sei na sha waji sei nti yanko yanim kwagu yanko yanim etomre bia panyini hu hia sanity waji sei kene Friday nka ya hwefo nti asem dabi ukoye fia kwagu ka bae no abeso bibi ukoye fia kwagu ifie mobo fie ni sho fefe kama azupanimu bi anim eno anem ya tete fon fanche bibi abe kakran ye kwakwa anim ya transit nkomo ya de ba no ede ne nkomo ni mu hwam enti no mediki aton wo yade ano aduro di amaw na afi watimanya ahode ati asem maka tro se yade ya the sent me transit ameton ayaresa bia papa de man bi tise 21st clinic sciatica yade omosa onno elidi ni petu stroke but obi wa bonsa ne to ase twetwini ni ntiri no enema nkoye otranse ase wagene otranse ase wotutuni ase wotene mu awabre okobobo ase bibia kyekere ne na mpacho sciatica yade ne yarefo ne send 21st clinic atu on wasi wo se omsa yade bebere ba sciatica ne omudi ne so hene pa ne send tumika fa sciatica yade be that 21st clinic Sompa FM asia omobeto nka oboase akra sunyane takorade nkranza ne nyina omo ho tachiman omo ho any nkura hodo ayentima modi ndigro bia woso bi omnim kwan omofa so sayade ho no aso be from number no na omaje so number ne 0249311311 0249311311 3 eco capsules for some countries say ban koko yare ya pare ya omo e pa obi timi jan na ne moja de akire obi o jan na na ye matim nye pan no bia na wadie e koko timi ko fa sa ade ne bra koko timi abe mamu ye mre koko ma aposa wani koko timi dawede nani afi na afi esisi wa papo utimi posa wani saa dimesre obi timi kwan ne minum kon sa eye koko omzi tumi ka be pe omo nupa ni bi no na mo 3A4 na e kan 3A4 so form number na frɛ kuro bi a wo so ombe tro kwan fa so nya duro ni bi na ne yama akoyie di ama o number is 0546 107 107 0546 107 107 Diamond Scientific for some country say do neck na agent Diamond Scientific no e ya sabia kese ayare bi omosa mo duro do neck ne be adwaman so no e ya kata hospital ni din so kura if so mo ne ma ye papandi do na be agent ase de esi bu amanfo no ano odin pa the same to say for mo number na frɛ kuro bi a wo so mo duro ni bi anom o pa ya sabia papa so abra mo ho wo number ne 0246 727 677 0246 727 ombeje so ban herbal center enompe ba nkase ba emu abu ba afechire ba bibia ye ba se so je bibidu ayare hwedi ba dia mpacho na asechire na afechire ona emu abu pain no wonsa na emu abu pain nkase emu aduma bia no ba so ye osi mpose suro kuchi na adu na ayare sabia ha obetwetwu pa de wato therapy so a wa ho beto kra so ya kofia be wonwa we ni yare ye edi ni obi ase ni pesu no so na bansa baasi tumi kabra na kache abra wo fa number 0244988004 0244988004 ofre na oje so na niam akon nanim apostle Dr. Amagashi semen kancho say ye wono keto abi kura abanye e kire se oba be sam kofo yade ababandu ya eno de ba be sam kofo yade ndi Amagashi say tumi kabra na kache woso won de won kire oba bi owo eno an so de fa number no na nya fa number na yade bia na otimi nsa say ye hunhum say ye honamu wase tumi ka fa be dan no ana say o de o pe kakra tie kura no ye mokumase ye monkan ye motakura de mfa ma ifiri okoba bia be free ni bia ogina ho the number is 0547 044307 0547 044307 and answer 0544 580936 offer Dr. Amagashi Awojo so any yama kotote di ama OCP fertilizer OCP Ghana Limited omna akofa OCP fertilizer di aba no eye OCP 15 enomo OCP 10 OCP 15 OCP 10 adigu na baya so wadua je ne mako mpato atosodie biara enya adoa prekese he ne wadua biara to bi ne fa pete so nenko mpato omu oburo waye wudua no mpato fa bi gugu so na ne man koto temfama ba yere be yi a ne man nyina betima koso yi a na ye OCP no a ebeboa obeku akoanim ama ne man akoso tote pa ne sent no omse men kan Joseph number efre ne tododo na wonwo na ne man koyi mfama wo number ne 0555 909 437 0555 909 437 no frena or jusu and yama torture the amount 3P garlic mixture sa mixture we no e yadro bia ya de garlic na aye
garlic yen nim ye yebo ni padua mepacho pressure wo so a garlic timi sasa ayade no mepacho yale wa ahodo bebre a eka ho pressure garlic etu ase ne senti enom de garlic aye 3p garlic mixture e de ama se nonnom bi na wasuro ko ache wo no unti ni mu asisi nsrade age wa boso no enane sa nsrade ni nyina ama kwan nam na moja ntimi ni afurusane na niam ankotote ne senti na wo ya asodie anom bi ama osuro kiade akọ ebra wo de aduro so biduro we njiri na de fra wo waso ho atontom kura be dwunu miraculous no anso mbeka se ai obi buy 6 months ada na wo de 3 months na se wo de 3p garlic mixture fry but 3p garlic mixture for number ne go afidie no so fa frɛ wɔn na gibi bobo wa suro kwache wo ene wa wo pressure no 0248 928 0248928824 o from one mojo so tabita clinic was nyaminie tabita clinic was nyaminie Cindy's Junction was nyaminie Cindy's Junction at tabita clinic wo e ba na massage o motenete e pa to fa do tete o sa etete wa ko mo mbeboa untimi wo opa wawo ombeboa mpacho wa umfi kase no ayese na emu abuo no sisi etimi ka wo pa okon achi wo ha ne mu aye dududu mpacho na ase tata ya tabita for se me moda hudu nkancho se tumni kabdo makache wo number ya 0260 196219 0260196219 omoje so kitima herbal center owabu akwa matadis asoda na chiwa Dr. Kitima se menkanchira wo se tumni kabdo na kache but wa won wa ya drama wa HIV achiwa ntundimi ko nipam Dr. Dikra Fabra no wo de biduro kroji tu ase first na namusi HIV na ni ado se na awrade mi obi ani mfa ho kitima se na bie na bedi ne ho nti fa esi bra wontu ase abra wo mo nipa bi ante ka ho bra ona aba one ne to nsa de go nim ko fa so kio esi no e ba jo ne number no 0246 914 717 0246 914 717 ofre na oje wo so ash foam sofas ash foam sofa no eye correct pa opa konya papa trema firi u design dem am na ye fa ash foam fo o na di sofas papa bedwa so ko omo ho na kwakope nkonya pa ni bito to omo foam papa ni bi omo papa ni bi na fa ko design u fie o na fie o enye akono ash foam fo de na uduru mo ba bia omo wo ho ahojo mo omo wo ho santase mo omo wo ho manhia mo omo wo ho se manhia ho so omo wo ho ba bia mo wo bia behu ash foam fo omo bo adwuma papa eji mo nyina be kwa agoto won a se omo dwumadie na na omo guso o number no fa frɛ na kokwaji nkonya ko siesie wo dem number no 0556 579 214 0556 579 214 ofra so Wofa Lumba se memra unya bo medium beto so na kokwaji bi Osborg Enterprise for se men kanjira wo se upe tipi papa aba wo dem pacho upe fredi e freeze niemo a wo se omo ye mistake omo wabu ako opposite etwenebo akodua JHS no e wa no omo sanso na ukọ eye kejeti anso so a obekọ akọ to omo Dr. Mensa Ashtown esoro ho no a taxi rank omo wo ho koto TV koto fridge na niema nko na nimfa ma number no 0277 788 845 0277788845 no mo 0244 363 663 for omo joso okun akonim express group for some countries for akon December down mo aboche kuro be na pese okoso UK Ukraine Canada America be bibiara ombejo Europe one de omo tenete China ne ade de ye nkankora express group se bra na omo di enkuta ho no omo anim wase da obi ama hada ntuko no omo a wo number ne 0249 000448 0249 000448 ko na omomo an yankwedi kwaku na futu sem no no am dia asem bi beto prensa last week me no na course so no producer say wura sanko mo na edo last week amen producers wura mu no a said ya frefo ni ti ba na ano otre kwaku na ba ku bi aba me pese ye nyina ya share ideas wo ho utufu ni mamamfo so wuram no m dia futu oba bi kwaku ennem ma ya esi so na ewe nsa dodo kwaku ya ni Fred ye ya me hunu bi eno be hu aba ya 17 years wo si kwabna ne ka front na kwabna ni so aye mitri bi ni watwi na no konshon na akure na egu dashboard so ni okura body nsa ano odena mpanifo okura ntimi no ni wasade aye video abeto TikTok say young girl awasi so ore nsa ani Fred ya mbeto nsa ye bobu ni minim ne say wu ya ma me no mpanifo ti penso bi onim nsa no
na abehunu bi mpa na ye mpanimfo omo yakoyifo omo akọ abrochire kakra aba no a yeso omo de omo nim levels no kra na yi ase na omo kohia utimi hunu bi se maame epremanfo we eba yie no after yie no omo atena se kakra nti se nipa ni mfira abrochire na otega na ha pa na edene se ubehunu se wo wensa na de kwaku wotefa monte so mantemu ba bia ye mabunu a ye tete wo mu yi ensa wie ma ye ya be kakra bi na ntesa almost na true nsawe a chese na no crowd me mfichire o ba bi kwaku akura 17 years no aba 9 crab ne wa betena wa me yapon anopa 4 o'clock we na ade achi nanim na ba bia na ta ade da no ne mu ntokuro nhunu ne ba nyina na afa no hunsa ade achi wo twetwe onyaka na wo twetwe na hwe ne age abusa se hwan ba nie a wa firi fie a yentima hwehwe na kira kwan ya meto sa ade no kwaku penso nim se ensi obata bi ama ne ba wadi mfie sa no mpie a won hwehwe no anajo no onkra no onim ba bia wo ko be gya wo se koda na de especially ya santimem ene ye kumase akra wo fie atum se kan ho nya akono na nso be hia na bonti the same age no wan kantima wa ye pani wa akra be se ne pe omasua dressing fu bi ntem omasua nkunto bi ntem omasua fun akasie bi yisu ntem omasua nam kronum banchire enne utwika na wan hwe ye ode bepem because akora ne tu ne nan na ne ba ne su nwia bete kakra na atade na sa atwe akata so otu ne na abete kakra na ode frefre dom ode free market kasi nyankwanhia bebre no a eyeye ma ayaya obandanim na tuo yi kanda che first na ye niwu oba afele se obehunu sa oba tom akura tewa ofele ene de omo ayigu atade ne bia ba fia because omo tru nsawe do do ehia so omo ye ne ne because ade no airtime ohwa emma hwe ohwa emma ka ena baba esi Africa ma etimi take 2 minutes no etimi nsi oso ochia ne na ba akokọ one side no ahura city se ne na de ayira ohura si aso no otwe na tade no panten hya ase na ntoma agya agusu se chekre jimisa kwaku mesre wani die kwan so waye panyina ada ya no idie me wura ho firi no anya magene sa se no ma me wura ho be ma bi ne wadi nika da ne ne mfi wahia me na no nyina na ono na e control sa akura 70 years ne mprano no na ne nsa ye hye ne motuom na ahwe akura na ye sifom obi abobra bi be pene de na ye bibi na wi ni ya gina boso ne nim dua bi a wode nam ne na pantan bi ayi nkrampan bi boss ye wayi ya beta na nya wakono o hwa okon no nkwan ne nso obe ya fole ye ewurade nyankopon wo ba be ye yawo kwaku waye panyini ma mintwa so na fa futu kakra mom ne nkoti afrefo nso kakra mom de beba ne nkonko ye kwaku ye da se wabe wakawie na akasha me yofo ne do beti wagon se Ghana has ma welcome the woken abebo ni papepe no obi ju beginsi wo se woni mu ni awoka pa kwasu yakọ at the end of the day ni yi mu na yete ya ye kasa mvata de ya pa na se kwagu wawo baba na wo fase bi na onko yenka se mempie de mo makra pie na de be ma 7 pedo obu nipa be ma 7 pedo asa odwene ebe fia ya na ehwanika because se unwa ba stress one and now Sompa FM na ya ye no ba bia manatra owe ne nkwa ni mu bia sa na nso kwa bi so ya kwa ni mu kakra wo yakopa kuma se ya time ne wo sport bia na friend na na bia na friend cameo over cameo na star na club okay now ko cameo next door okay podium okay na waguna mrada ho obi ti se cameo so omo tie me omunim no gidi ye se me amenwia omahene ye wadubu ache ono de sa time no de me amenwia no nti ono so at times no anse ne wajai so obase ya obo tames temi me ofia na me de bi sande no na wabo me de omransa ma se because me enim sa time no na nye so yi sa na nipa respect nipa na akunkumakunkum so ni wonti sa time star na club wonu unwa mpanifo na ko ye na wani kumwa omode omoso omunya nko nti wo sa we de wo kofie wagu betima fa kwan so saa me metesempos obetima fa kwan so saa obi ya na obetima behunu na obi antwo so sekan obeba first na entiase eni buo e wo riase but enei obi nam sum na wo hye obi a na wate agina because of say
ɛno ma ɛkɔ so wɔ wiase bi bɛba ɛɛtan na obi te sɛ cameo ana next door asɛm a mekan ana podium mekai sɛ wokɔ ne ɛhwɛ wo height ne ɛhwɛ w'anim dua na wusu a yɛ ma nwura mu da wanyini kora wo baby face yɛ de betia ɛbɛhyew me nipa bi me senior brother bi we de mɛbɔ ne di ne ɛfɛ ne kwabre no na ɔne me bra mpanifoɔ ɔno na ɔyɛ pani yes na ɔno so na sika wɔ no ho etu ɔno na ɔno ɔde wɔn mo kɔ no me nua baako alagye mu ne seedu mu ne ayi ɔde wɔn kɔ ɔna ekɔ tua ma wɔn mo wɔn na sika hyɛ ne ho but no ɔyɛ cute na ɔno duru wa ne a wɔn na si nkyɛn yagye akola wɔn nso na ekɔ tua ma wɔn wɔn nso kyɛn wɔn panyin wɔsɛ nyini kyɛn yɛ nyina na deɛ na mo yɛ ne apam na si nkyɛn wɔsɛ asa ne mo apam na si nkyɛn deɛ a wɔn mu a mo kɔ mo na mo betua ma wɔn nyinaa o na mo hwɛ me tente me tietia ɛne de wɛm si tie deɛ na me kɔ ampa nyame ampata yɛ ma nwuram first wokɔ sabi yɛ kuro nketewa mu ne yɛ bɔ dance a wobɛwɛ ne teacher ama obi ɛne namu wobɛdwane sɛsi a ne namu no ɔtwerɛtwerɛ din me teacher Mr. Ade yɛ so waba ha nwuram wode mirika bɛdwane first yɛso tankase ba o wakomɛbi wɔ no ma bi so abɛsi bibi so tankase ba o na amanfoɔ wɔ fie gigigigi wode nneɛma atu yie because of them mara ɛyɛ anya de ne yehu maami a woti fie aka che ne ban se wo de wagi mi hwe wafo anu okọ ye no de no ma bre ne maami wote wo ye den eti akora no oduru abonten a ensa esese wonom na adwaman ba no wanom adwaman ne ma amaso wonya sika tie se wonom ti sa na esese kọ no yo ene obi a pese ne ba o shantade a ɛyɛ attractive ɛbɛ attractive bɛɛma ama bɛɛma afrɛ no because wanyɛ saa wɔ kaakyi yɛ mind no no yɛadwe nyinaa no no nti ɛnnɛ deɛ wokɛn a ɔde abɛto dwa yi kwaku ano ɔden na tuge sɛ baabi a yɛ mpanifoɔ tra wama nɔɔma no adu no tuge sɛ wobɛsan reverse no ano ayɛ den but yɛkasa kyerɛ badwen ba sɛ wo maame ankasa nkyerɛ wo papa ankasa nkyerɛ wo a yɛde yɛkasa kyerɛ wo wobɛfa afa wakuma kasa asɛm wɔ sɛ mese wo baba sɛ wɔsɛe a ɛwɔ asante a ɛyɛ yie abusua bɔ obi bɛmu sɛ sɛ deɛ na mɛka saa bɛrima ɛkɔ wale a sika ɛwɔ fie ne ɛsesa de akɔ akɔgye ɔbaa no aba ɔbaa a wɔwɔ fie ware a ɔbaa no bɛrima no sika ɛwɔ ne fie na ɔsesa de abɛsrɛ ɔbaa no ɔde ne kɔ na ɔbɛrima bɛsrɛ wo babaa de na kɔ na wɔbɛba wabobɔ ne hwenem sɛ bɛ nneɛma basa ɛbɛyɛ dɛ na wagye ne de na kɔ na wo papa na wo ba no anaa maame a wo ba akonta a wo fie ɔfa wo fie wanya so mfa soɔ yɛasante a yɛde maa na kyɛkyerɛ efie eti sɛ wo ba ne sɛ wo so wobɛtena hɔ ma nne yɛ ama ne wo kasa yi wo ba wo pɛ sɛ wɔhyɛ atale ma ne ntose goɔ ne ade ɛnyɛ no o kwaku kyɛ sɛ mmarima no so koa ni ate makasa asɛm atwerɛ sɛ mese bɛrima ɛbɛwɔre wɔ baa ana wɔne ɔbaa bɛtwe mpere ɔbaa ne ɛkɔhwi ni wɔne ne fa wɔne ne borɔ ne yɛ sɛ last minute a ɔbaa ma no bɛyɛ n'adwene sɛ ɔware saa ɔbaa no ɔnware ne da bɛyɛ nwa ma no saa noma no mu nim wonsɛ fie na ano yɛ kɔ baabi bagwadu ma bi a me metumi kɔtena baabi saa na mehwɛ adeɛ na mmɛmaa yɛhwerɛ frɛ biribi hyihyɛ mmarima gyina hɔ de wɔn nsa gu wɔn bo na ɔbaa besia hyihyɛ na wɔhyia hyihyɛ ya na yɛde gya wɔarekwasi gya sɛ yɛmfa gyamena na egya na yɛde ɛlusu na yɛde gya begum na hyihyɛ wɔbaa besia o na ebi kura de wi fra mo mehwɛ di nhyia no ma wosum tu kai wo nwa baani obani yɛwɔ na abosome nkoro yɛnyinhyɛ na abosome nkoro ne yɛwɔ no sɛ man ko ntini wi sie no firi ne hwenem na sum ne ne to na epie fra saa ne yɛtwa ne ade we ɛkɔ so no mɛsɛ maame bi di yatam ɛnɛ yɛ kasa kyerɛ badwen ba wo betie utia fine wontie yɛ wɔwasɛm ɛnɛ mɛma no so ani ate kwaku ɛbira na mesi so no mefa ɔbaa bi de ne kɔ me maame mu fie nanka ɔbaa no me de ne mani gye ne ɔbaa ba sɛ ne mani afia de ne ɔbaa no yɛ nya na me yɛ me fɛ ba me kɔ fie ɛna ɔmo kyerɛ me kwan so ɛkyerɛ ya me de ɔbaa no kɔ yɛ a me nkoa me kɔ fie no ɛna yɛ frɛ me na me nkoa me kɔ yɛ na ɔbaa ne nka ho
omo ko kuna na no oba ba na ade ne ba fie ai mimi nim say madi first do baba oba ba na no ade ne ba fie ai enam so Wofa mame ade na oba no ade ne ba fie ai ya obeka say e kire no woni e kwose dem so oba o na ba o pesa nka wane oni na oba na atitu ni na ade oba ye se le kwa won se ni dwe kasa ye no we kasa no o yusu ni nsa bonkum ene ne no ma bia the way ya wo si ye no ho to oba yi wo ware na ebaboa na aboa ye enne be ma betim du oba kofie ampa ne ne ye ne nkwase ade bi o ne ye wo oba ma ne dem no okoduru a wonya nto ho wo kona sifie ne nsabe ne wo oba na wo na wo ko start adi nkwase asem akokeka nkwase asem do no kra de ade ye nkwase asem kra de wo hu bi da ma me nka sase mo nkyame se utwu muta obi o hu ne ba wa burochire wasesa nkra ne na begu aso wo mehua Ghana brabo kakra na won san fa ne nko because of yamamre enne obeti krom ha wo se ne baba ya wura wakosuku wakeka ma bema na kwara no oba na ye ho sese be mpreduasa de oba bi ba oba ka sese be mpreduasa ne torati e perfume okay asa wono de ensam force enti no na ma ya wofo enne bebre esua na o de twampo a hwe wafo hwe wo ba sister kosua ne ba bai me wo no wo mereda sister hu to na to no hwe kasi e besisi so dan ye wo na no pa ne ye wo no sa na te refer sa etu ba hwe na awofo ne bi ene etu o mo mama afo e refer wo mo se hwe akosua ne bo fipam hwe ne baba hwe kasi e besi no hwe no ma de o de ba fie hey dem sa ya ma me fansa ya adwuma e ma wo baba enti ne se o sabe tetekwase koko ne ma wo baba enkoye chembede by force and then say any mkwairi wo betime oba be wi nsasa no de say woni mirim na wo fe na wo sa kwano foforo ko anya ba ma bi dom no ma me ga zam jo enne wo yo ba na wutie mi a enne ma bebreji asori dem bom paye afro mountains atwa mountains e ko asofofo anim ubusan se die ntia ma wade ubua awade nka unya bi na nka ubenya bi so ne mo ne ye bi a o start se wo ye no e mema ne so ani ate e mema mum ye ni na o pa mum ye ni na ha me se ene wo se Nigeria fo yi ye nwa Nigeria fo abaje Ghana fo mema bo so because Nigeria no ofri ni krom na aba oba ni ye ni ade ni ye pe because oba ma nkwan e wo oba ho ye pa ade no nemom subani ye de ko ma no no ene mema bebre kutasika so mu so so mbe ware enti sa na tie de a me kwa kotobi e wadum me kwa kotobi wo kwa oba la tani ba sabe wasra no ho light itwa ne nan ho a sham kama no wakọ ma me obaje msai wasi 2 million 1.5 no ne na dia no de ne kwa na ye simple ene wo ba was akrakete kwa no was sika wo demande ena menidi yo ena mamsika na mamsai ai ni nyina yo maame mo ene oba no akwada no situation wom a wa hwua opeke ene ode yes ade no okay ye be sre ye kasa kire badwemba okay de obetie wa wutie mfa ho ne mo ye be sre tete no na kwaku na no ma wo no na doso we respect nipa they said they na make me say first wo be ko sa disco we nyina me say wo na kuta sika se de edru mebi wo na wo na we smallish and as usu a ye man koda because na mra ye adwuma enne ide na ehu enne shisha ne ade ye be sre wa wutie wa wo hwe ye kasa kire wo se emma onfa wo ba ntwe wo bi mpoa da nemo ma wo ba man good education ma wo ba hye na kra ne kwan papa so no wonyina ye dai wanyira okay kwa kuma fansia ma me fansia acha ba fra ne kwan fa so wonyina wo mfiri wo ye awrade asem ena omono ede ye twato no arehu na wakani nyina ntia e ma college mo so mo nwuram mfa bi ntozo ko se na mu nyina mo ntam kese na makopagya aba no yenkura ne wensa dodo yenkura ne hyentade fon dodo yenkura ebuso de kyenya bone yem no asa ye show your stomach na ye gibinu ma wode ye sa mo mo ani no so gia wode ene ye to lesbianism mo sa because ne ho ya akono ne bonsam de ne ho awuram no asua suban foforo number is 0548931931 0548931931 0551931931 onso betima basu bi ni akoyanim hello 0551931931 0548931931
93.1 hello. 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 Yes, sir. Yeah. The time hey, Papa Chanty, and Canning. To be sure, one of which was one. Oh. And then play your mighty piano almost all of that. Even you, I wasn't what I did there. When you all get on me. Papa, get someone to say, well, you win lady, oh, no, really. I want to get one in your but the people are not. One is like I said, the TV has a way of reading. I was in a book, I don't get into a reading. Papa, no bother when I. On time, you wanna. Hello. Hello. Wofa Lumba. Yes, sir. Na mama Juma. Ejuma does. I just said that mama the madu si. Mm. Say Asem na ma mo na kanu. Na enema no se omo ba ko fibra nkasa. Ene de anda woni kanu na de sha omo de sha kade aso no. Ene de owo yi ene ba bon se omo fa nsa hwe. Omo se ne sa no yi tu na de se tu yi de mu no afa ayi change no de ato ne nan o mpeduma. Wofa Lumba Asem amokan e tu du omo asamwa tam. Ni na so fa de donwa ya ba tan fo no na se omoma no so Wofa Lumba mani na mi adwuma Nyame eso enka ho. Hello. Hello. Yes, sir. Papa, Pastor, then the category as Sonoma Song Panta. Okay. Na Papa, I asked some of the air. A father, you meeting a faswa. Times and some years after than Paddy said, but I am in some yet near being in our before. If you have been seen as a worker, I will for you to a man from tower on fashion near the mission. You could tell you what. Na man, a papa or butter for no the abba or therefore no the abana or banus dash in the worry. I think the papa. Let's ring out for forces of bread. This is what I'm more. I am better. And so, as a matter, now so Mr. Say, your friend say, you really say, your friend say, I drew a friend say, I drew a friend say, it's a new background and fashion. Hello. Hello. hello Yes, sir. hello But I'm at home. Good evening. I want to contribute free takwade Takrade boko there. Men tie ho go straight nyanko ono obi etie why. hello Hello. Entie ho yanko. Hello. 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 Ejuma dasi. Oye, me kaka. E kwanda. Me tomo biso. Na me ko. Ensena afwe yipi dali. Na omu yipi na omu obed no obed. Na me ya me timu mankata. Me ko madi. Ubi me mani aye kwanda. Ayen kwanda anta no me mani. If get it, master. If you get a form money, you won't make it. Well, one thing more. Yeah. It's a band of one like that. I know
Nyamisha so pa ne afutu a wodi aba. Hello. Hello, Wofa Lumba. Yes sir. Okay. Yeah cool. Madam, my wedding Peter near Moonlight. Moonlight boko de. Nyamiat mo pronounce it. Awurade aya de yɛn kɔ yɛnim. Ide nyamiat. Oh, daddy, you get back in the year pa. O mata mo atum tia. Na enkwala na tem na aba na die. So ata ho kan ide yo ya. E je ga do ni ga ni we di. Na phone na aba no so aba enkwala no. Ku bi enkwala ti to pa no mo na ndi ni esa. Enyo mo mo ye. Uhu na na ja wabu e di ni we tum ko to. Na di wa tem. Ntare no se ntom nye se o mo anu mo nya we. O mo ma me mo ne to ma wo mo. Na ni asa ndem nya o mo de du ho. Hapo tu ntini nka. Ense je no nka ta di we e ko to ka apa na ma so ri. Enti no nye mo mpa ni bia se na na du o be da si. Asem. Hello. Hello. Yes sir. I know I'm not a market. Never, I'm not using a market which was very true. So, I will put the job or the few things. The coffee, you know, now, yeah, someone go to man for and a rank of kind of master and up and was made. Okay, Nyamisha pa. Hello. Hello. Yes sir. Ofolu na ma ju. Yeah cool obanyin. Na ko ma. Awurade aya de do na so. Ya no me de so mo kan de ko pa no ofolu ma. Ada sam de ya ma yo lu de mo. Tale na mo kelo. Ma un teatro de data. Na so. Ni le vai de Nyamisha so no adwenche last caller. Hello. Hello. Yes sir. From Takwali, Nairobi. Takwali boko de. No, not don't be a walk. Yen go straight to be it you. No, there. We about and most of them they do this kind of things used to happen. It's almost crying now, mirror starting. Sometimes, if you as a school children, you see, teacher can go hide himself. And more or less now they know use cane for children. Now all of them instruments, they pollute. Instead of if the person do mistake, a child do mistake in street, the trainer say we don't do that, we shout or do that, don't do that. The parents will come and say, who else you get and come and shout on my children. They let everything turn to this thing. And more or less, when you read some places of getting to the some of small workers. They are there smoking and doing whatever they don't deserve to do. Of late, what you see that will happen in street rent, armed robbers, and so many things. So most of them is from we the parents. Thank you very much. I will never go further. God bless you too. Yeah, they ha ahaya na de ofre dwumade ni nyina ebesie enumere nyamisha mo motufu pa mo nso mudi bi aba ama yakon akoye nim na yenim anso ene yakọ yakọ muta so de ba ye ba sisi ene enseme wo fi hana no odin pa ye kwa ba sisi e
panim nana mayenko na menko penkohini ene nubina bi menuanom so obey se woko die nkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene dia ba eye mama dro papa bo adwuma say eye sisi mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto adwo pia na nya na ana ko dominance tomase ne bo ase kwantempo no so oni abort college ene dia nimhwe ne china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we dia me dase what solve the problem ya mama papa we dia me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedro obi a onya finche du wato nka ho upobi ato afre 0246727677 and 0200844040 FDA agye den kra to yetu enu agwa na mete se wo ba no se wo ko Canada woko school na yesi agya pia ba no nso okọ na nso onu die okoye adwuma me say amanfo kwekọ no enya gro ya no ho na de won ko saa no Express Group for ya Express Group yes Express Group obia na nya bre bese otukwa kwa ma no ne de wo de obekọ simple if you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany they will take you there. Let's say you visit and now turn so a go Dubai, Canada, UK, USA, Australia and Germany numa wo de obekọ say ya juma so a wo de obekọ Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE and GMAT, they will assist you to write. Asafo Labor roundabout wa Enkran Kanachi First Light Tema Community 18 Lashebi Goy Filling Station Sunyani Silver House Ewo High Court Tamale Ayama Building Yabe Tamale Teaching Hospital Takrade Market Circle and our offices our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. Diabetes yarinti eyama nipa bia so obehu the sugar level ni senti Codex Health Care Limited akofa fidie nwanwaso bi ediaba a ni dindi code free and afi code free plus glucometer selfidie ebemu wahu u sugar level everyday calibrator omo a ema utumi hu se eye adwuma ananso se enye adwuma strips na efidie yusu no ehu nya din osan se awo adwama so efie dumiensa eni atire selfidie nwanwaso yi ni sunya din kra ehia so wako school ana wonko school obia betumi ayisu esen so a Codex Health Care Limited ebesiesi ama sawo panedudu etua from trufoi 0303 932883 announce say adefu efidentin time so www.codexgh.com. Codex Health Care Limited, improving the health of the nation. Sankratway FD jamu obia nso saa no ye se obenya ne obedie na wako ede akona ni ko man no wotena se o kan no koda kom na ade bekowu di bebiri na kwahyehye mpanimfo na chi ene ye wanye wo ha no wo ko saa se be ya aban ne ba so a onso benya ne obedie mu nkoso na ye hwemo bre ni beduru bre ne so be so ne yesa se ye kan kire mu nso pie na ya be kan ne akon akoyanim eno ada ye de asem bito yapo no so ma me ni mu nyamfo bi a wakra so wokọ akọbọ mpaye na akra no so wokọbọ mpaye hu ya so wadu atwea ni nyame be kasa wa atwea obesi fidika mu na kumasi atan nani o kumasi atan ma me nani a ye kyerem so san so wadwunu mu hawo kakra emse no so be kan ne ho to no kumasi na wadu na onim ba bia wo fa akọ atwea no ya de ne so akọ ba chese ma me we ya yira wa santimema ye hwen ba bia ye hu na nora adomfo koye moa kire se wo anwonaga junction wo emse numre ne yakure pon ni producer yenso ye head out tipa ho ekofa akwan so ane ye hwese nke ye be china mamo but yense ntimi anka no but no ano emse na be tama mba na tam ko ntina adofo no mo ma so ho aso no mo ma da free se ne ye de kwa wi ya ne sa the sentinel na de ma mi na da so nse de da mo koye moa no de se wo ufraduam na eba fie na wutie ye ne a anaza se betafracha wo hwe wo fon so a ana wo fie na wo hwe na wo afichire wo hu so wotewa utimi so ne nsasesi a freye utimi de ma assembly ma bi freye utimi de ma near police station bia freye se
monsa ka maame no na afi Sompa Asem Npe Nipa yadam ase na awurade nhyira se de da no ekoso wo masetrem no yakoso edi bia maame no na da so no yezo wo hye kaba ene slate eye black and white ntiwa hu aso kristoni a ahwe ne kaba ano wo fresh ano hu obi nka nkyero ntimi sramo emfonyi da TV so ani atwa so a ehye kaba ne slate anya ne da so ina hye no o hye kaba ne slate black and white itiwa hu no wo mpatem wo mantem wo bro no so ekwan ne ho station ho junction ho no a ono an ye hwehwe no utimi gina ne nchen pe na wa frɛ anaase ba bia hu no se ben ba bia wo a sa akɔkɔhwe so wo ho agina wa frɛ ne amra metam ne sisi na ye na wase ye mo aba so kese pa wo Sompa Asem Npe Nipa dwumadi so na so timi kokon anim ma me mpacho bibia bɔkɔ de pacho nyame ado bibia bɔkɔ eno a wunya hinti ni bi mokɔ ho no wasa ato ana kontuo so ete se ka bia san ho na wo se we emekɔ aba no meba be san na ho wabuza se wo kopake ana onzo nanimu ana wo kro aha nti no usi ne dine de sai Regina Owusu sewa but most edian different pa sewa Regina Owusu sewa nti sewa no mota abo pa ba cho di sa wo ben no busa ne di no ka se from sewa Regina Owusu sewa ya nasem na ye ka ni system firi nkan beda firi no rawo sɛdeɛ hotel bɔ mo ka ne adeɛ no yɛbɛsrɛ mo mo ana nkɛkyena ne ahomakye ya mo na o mani na mo nsa nkɔ sɛdeɛ mo yɛ ma yɛ da no efiri yɛ adwuma wei no em sɛ maame we nko ana yɛakyɛ ka adeɛ kye ya na yɛ hu nipa koro na yɛ kɔ yɛ nim enti adɔfo etie agyamfo a mo hwɛ yɛ bi a watwam baabi wonam baabi umfikyire baabi wo store hɔ station hɔ baabi a wo fa car no junction ne so wo hu sɛ maame wɔ hɔ a mesɛ ɔno akɔ yɛ moa sɛ waduru fie mpo na bɛn a saa akɔhwɛ so ɔda so wɔ hɔ asɔ ne nsa na ene header fan commercial no na yemra na yemefa no bia wo bia na yedimi enkonko yenim ebie lines na tum kakra na ahese adofo kokuma mi wa yera eno na ni system free kan ba ya na chese omo hwehwe ne de yese o fie na o adwum haw kakra a o de duro so a ye hwese ne ma beko na nse de ne ho ode ne kama na ho ode ni mu na akoba se o sisi de mpa ebo koka ho na esa akra obro no ba bi o mbo mpa ye ho no kra ye hwese de wano no ma no ye okay ono aye na duane ye bibia na ese obetima akọ ijan so onko mpa ebo se ekwem na adwene dane so obeba atwea eho ne wa ene ya matimi abo ne ye wa ben nyame wi ofro ka ne be sikejeti a ade na ka no ayira kumase ehwe na ye hu no ni so omde kagu momba no ye boda huru mi nipa fresh so mo hu na nwa ga ne ye keka ho a ni so de abatu tifa kakra ka ho ne ye nkope ke course na agu wada min kanku amen kanku asuba maami o ye nkrani mebo yes nkrani wote yes senkrani wote okay ana maami sebe no wadwum hawo ya na taso ye kasi obi sebe ya fa sebe ansoso ya na ne kaye meden o wadwum hawo kakra ana obi animti yo mo hwe ya koduru ba bia na nka mo nim se afedi wa ye okay yes sado ye mfa nsua de kakra eduru mre bia wo kasa bi se sebe o wadaro mama me wadi mo a ese bodam ni ne da mate kokora no ne do di hu nkwala o mi hwe sa de we obi a ne situation na akoduru ba bi na ya sa akofa na san ama sa situation no aba no ente sa first na ye ja ne sa na wonye re no sa na ma we ha dwen obi wa so na de ye na dwen aba fie but ye wo ba bi wo no mo a efie bi mo ye wo bi ye be monitor sa nipa no kakra some years bi edo ba bi nipa wona ne ho sa adwen no de wa nyankopɔ si bɔ adwen ne ani no sa ni bibi ka a doctors kura no wani ye bibi na wokɔ no mo so mba no pressure bu okura ye kura no wani ni fira because nyankopɔ adwen ne ani wo ye ni bibi a obi ante ase at the moment nipa na adwen betre kakra no se ye kwa na esuso mu na duru ba bi na fe de ba fia ɛsɛ sɛ wo sɛ sɛbe ahoma ɛpɔbam de sa nipa no ye nye gansa onne ne ho saa but enne no ya na akɔ wie sɛ ne onu so a wo no wote fie no wa nkɔ so a oni saa na akɔ ye o ye problem nya no enti sɛ obi benya daage sɛ wo monitor nipa no wo fa no ye sɛ no ye sɛ ɛno so ni nipa hwan ɛna kɔ ye saa de no ko maami de ye kan ye nim sɛ ko ye okay ɛyɛ dai wo frinkran no wo so oba atwamantis no akra to ha ansa na obesi kumasi akwa atwamantis asafa ka akwa atwamantis enye kwa ketwa
Mami should be so make us away, mammy. So when you can if you go and look at that. Eti mami sabi bibisa na ye di tufu kakra atiefo baboa de na nso di tufu ama wo kyera no wo bibi no se ekoba se se ahwe na ma na duru babi no aye o kastre ye monitor ne kakra enkwa ni mu ni nya se ejeja di pasa wo han mo bi se me bayira me suma se won koto sei wa koye wa ma hey no nya babi na se osuma oba osuma no ko ne take 5 minutes no maya to anamodi akire enne ba oba be TV ho emiemia ena we na efe ena we sumpa me hwe sumpa me hwe antena me tie we me tie ayan e friend say sumpa nkommo na osuma ne ba o sole kakra adi ne ba na chi se me suma no wo mai no odibi program na ne de tide bia ye fesi sa program ye fasa kwanya we so se ampa ubibi oko situation bim adwene cheka kakra nyame adom abafie ye monitor ni nu baabi ansa e wo mse adin de because ma meti wo se wan kwa eden abeden wo de obaye mame ye chisa nanso se okọ ye o ma ye mame ma beta nya daji o anu ti de esra ye hwe sa de we mame won kan adwene ko baabi aba ye se de ye mami dru baby na saba ti na make us adwene ani sa no man mi enu no se chirika pe ya na dru me bia mako ene timi survive dru baby enti yes tie for na don for na ahwefo ye de ha de sa yi we de award bia ye ni aye nka but omo ahu ye better program nso ye sompa ye bie sompa free so ame ba yi wo mo mayira ni ade ye hu wo mo no edoso me kura me hu de say wa yira ye hu no ejisa maami bia ye no ye bon hu da wura ye koto se maami no wo wu da baabi si ye hu na eye ye hu no so a ni abaka se so wu da baabi enchianka urade se maami de ye be hu no owu eti ye setiefo madaroma sa atale we national atale ba eno am se kwa kuma black and white kwa kuma tag nra eti me de se o so mo dom ne costume ni ade atobia ne color ne height ne ade gira ye be se etiefo because oba de kwagu wo make sure ya ubehwe no adwalie mu ni ade in fact ya enti ma me mun kama kuma ntuem na hope say ento na nkosi na juada ne na mo frɛ say na madam mo hu why aha ne yen let's start Ghana Limited semen country say yas no mo dia ba bi mo yas sanitary pad no ano odene eno no ba bi eto eno na ma nyina eto aguso nti yas sanitary pad no patcho yo ba ko tobi obo 24 hours na na ze edaso bo unti bibia umfili hwe ebi wa ya asa ade na pese nyunu asa afo asa ohunye nya asa ya asa ne ntesa nditumbika ko pe eno bito na mo wa brabo no na nema ni nyina tu aguso emo mututon na ya asa so mba na ewo mu a motopa obebusa mbacho wo ya asa nti wantimi ankase bi wo pe na so wo dan na ni an ndi pe bitoton na sika beba ho onzu tobi ankorankorafo na mo fansiesie mu ho na ne ma nko kama ho ye mema ahemfie tudi ade ko wa pa adepa nso eno ane yaz na da ho no a mo mpebi ne nkonko ye ni mo number ne 0501 390337 0501390337 ofro mo a omojo so no mama obi atone akoye nim Codes limited Codes semen kan kira wo se mpacho the machine kitu bi aba na sa machine no aba no wo pressure mpacho typhoid fibroid yade ya bai uto sa machine no a o de be wo wonsa no kitu bi ebetwi moja kitu bi we no nko hospital wo mo abecheche se de obe operate ni nyina eno abeka atro se wampa wo asitire yade ampa wo moja buruso ampa pressure wo so na akire se ba bi sei na akoduro duwa no madura sei na be yewo machine ye powerful buruni dia emfani ni agro abedwa maso ne nkofo atu aguso pa oseme mokoko nkanche ose tumidika bejo de nyesa abere ko na ni bosa ne bo okosoro sade ye fo no heba doctors ahodo ane doctor ahodo amoba nkoto tobi wo mo hoi na mo so mfandi dwuma no ma ne nkoto te yema me no beduru a matuma hunu be ya de ne shepote na fe matimi di nupa aka wa mo nya ahoto wo number ne 0540 647 867 0540647867 and answer II13-06-972-963 ofro mo joso na wakun akwani togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru
kago ka papa we wo adwusu bomfa echen kurum kwan so adwusu bomfa echen kurum kwan so me pa cho menko asante mamponi asante wanwan kwan so bomfa ne yeka adwusu anita hotel chire ho no a ye frɛ ba bi bomfa okwa ho na togwe ahaban kekewo wo se me pa cho pese woni ne di nhyiamu mpa cho de wo hawo bedan no bia bia wo ne kwan wa mpa cho wonsa bonkum yi twato WhatsApp phone so utwa wonsa bonkum o he wonsa ma obehunu ne yekoso wo abusuam afa owi abonton a wo bo kire na kire abusuam a wo firi mu bo ma me din kekeka ho na fa WhatsApp no oso be ba behwe na fa no ahunu problem ekoso no aka nyina a kire wo no a kire kwan be fa so a ebe san adaje wo mu so amepa cho no tumirika ba because uni adaje a yenye ba yie tumirika bra no wonhwe wo togeso peba mbo pa wo ya sleni okwa na tu akoka wonu bi wo ma togese bra na tuo no be wura wedi enim ebe san progu form se kan na ade ade togese bra na ka che no mo awe toge number na 0244484747 0244484747 0244506620 0244506620 0244506632 0244506032 ofre toga wojo so na niema akonanim e de ama Lawson beverage se menkanto so ma nsan no mu no mo adura nom wose nom nsan bi na nom aduro nso Lawson no ye 2-in-1 Lawson na ye Lawson heba de ba adwa so a eje manfo bebre ono aso na ye delay man de ba ya manante no e de bo aduma mpam e de di fufuo no ndu so pensa abra ne ho o pedra nom so abra ne ho e Lawson beverages no Lawson papa Lawson oni size entifre Lawson na niema nkotote ma number ni 0248619999 0248619999 ofre Lawson na ojo so bia de no ane crop eno ane bia bobobi na ko anim bia eno ane crop eno ane bia magajo se so fupanyini kura ma me wuna okwa yie na se nsambe no mo sebo eye crop o muntimi nyim firim archbishop da form ne okọ ne ye sebo nko abehia crop no age ne ho din papa nti woni nom nko ade ya bobobi twitwa bi atimfifire sa no na wuwu kura kopebi nom na niema nkotote emfama tubi ton na afi eniema nkone nanse ho ye din o masa ade aba papa kopebi ne enko ye fa na ma ne fresh wo hia sa maami ya na koye muama ye nyina ye hwe maami na awurade be hira number ne 0548 931 0548 931 931 931 betuma bo awudam so wo maami no man ntem wotu fichira na afi ye nyina hwe maami ya numere ya na asomdie ntimi mra ema abusuan so akoma ento won yam epacho enumere ya wo hia maami ya wo hye black and white bi sa ne keka ho hello hello mbacho jina so hello yes sir yeah hello niti obao ho na afre ye Sompa na we as a number na if one boy bokofo Sompa TV number no mesre wani di kwa so a na yen abobo no ntu fra na wadum TV na wasole afiri ho wo yire beto nka opel samba ade a wo de wo kokasa wa abonte na yiri nti obro be ka say bra gwasi bete nka ho ya ma internet TV na nyefe bato betuma bo awuram hello wonsu betuma ba homa no so ne yeko e maame ne da so maame ni monyamfoi wa yira wo yotum se no kra blender no ye ne nkwan a otum se sa amre no na mu odin pa wa blender ni nya do akohwi agu nkwan ni mo ana nya blender o bon nkwan pa omo mu so nshem papoa okay etu be hia na maame no wo hye ne street ne kaba black and white Samle ko ananti ache bia ye finti no anu ya wuni hello yes sir we ba to Sompa TV ho na we we ba to na ma nda pa je bi na pa no de ni ma ti no de ni ma na ti me ba to menisa wo hu maame no wo ba bia na Samre de anya futuo mpacho ye hwe maame no ye huna ne amo abetufo why ye se de ye ntufo ye hwe maame no ye hwe no
yenya hunu ne wi a afi be ma afrefo kwan mo tufu we de mo amani atwa ne so no na yesrese mo nkoye moa na yentimi yenyina yemum yenhwe maame no ne yenkonkoye nim mo nkoye moa na yenkoye nim. Hello. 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 Mama ya number na ne yambo mom na obi ani twa no so matima frɛ na ne yama na twati ade ama ya na yantu adwumadi number no ma me ne number no Sompa yuko kwese ji ayi nkwanta buza so watwera beto da ah ma me na da video no so be sere ne die kwa so obi a wahunu ne bia no na wabo. Hello. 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 Yes sir. What is that? Radio ya de won so e. Naka mzee off naka pesa une me shaji me wasi dinko kama hudi yanto ngam chara sona kadinko kabe nyama menela de me karana pesa mikachilo why unya wine like me say o chanya mbo am pesa no show no pa na one why akamani Mati ababa mati. Sompa FM. Obuwa dina una mani. Me pa cho fa number yi, se wo number bia no hia ma me na number fresiso na yen sentimi enka no 0243 501421 0243501421 0243501421 0243501421. Hello. Hello. Yes sir. No. Hello, good evening. Good evening sir. Na o ye de. Awrade ayade won so e. Na ko kwa do mo. Ma mi ye ne no cha cha le be. Pink na. Osha black and white. Slate ne kaba. Ah. Ah, no, ne mi ma mi bi no no so e se ja. Okay. No, so no ye come here. No, na me tan de o ne na me sita. Ate, we say you have am na push afọ akate. Yeah. Nyamisha. No, no, shopping because I have one color. Oh, we are black and white. Nyamisha. Ebi gra no asesa na hon so na yeso ye de we na na but ni mfoni ni wo won de amigidi se omhwe mfoni na ombetima hu na mai the number is 0243501421 and also betima for 0509 438484 0509 438484 ofre number yi mu bia ye beda wase na ye hirawo na ne ma ye de chewo nso ye de ache ontibuwa na yenya nhwe maame na niema enkotote emfama maame kwa kuma to yam yenya aye ni sei no afi na nkofo ba fi efe program na nti ye pon so a ye de beto so akra na omo hu na me aso ate number na beda dane de obo hu ansa na makoma mbu ntom yo mati bibia be ye hello Hello. Hello. Yes. Yes, madam. Good evening. Good evening, madam. Anyanyi yankunko yanimu a ena yeko ne ensem chenchirenchi dafi apa yeko computer so je dia ba ye ba pe ye de ne wa chire beblem yeko aba sisi e 21st clinic ayesia tika expect siatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne siatica
na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nko wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Nana wa kuafo yi afuye na saduru hobi mu o enti wo dwedwe fertilizer afiwe uba yusu ana esanse afra se fertilizer wo to ye amoa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nso do so e ma wo boka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko awuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15-15-15 ana OCP MPK 10-20-10 akuafo a omo so edo legumes ebiti say soya beans peanuts and beans omo so enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton kuaye onyoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555-909-437 ana 0555-909-433 OCP fertilizer papa OCP yejina ho ma Ghana ene Africa kuayo Aubo o mai be ya efri yenaro asetran be ya efri ye na ne ye etimi mo man mpo ye eno nso so kura so ye nkomo foforo no ye bedi nda foforo na yetimi akoyanim ye yo sisiri please yo bisisu alisiri bi na sabon sam kura ne bawu abrabo memo nipa kwan mo sisisu abrade bi ye wo de unim pa sa ye wo de e ma ne mfa nkokoba ne sa na amwa nti ye de ba asisisem ntem wase apu ena ye hwe ne ya pe ne pomasibre na asomdue aba e de amakumase asanteman ene ne mpatamu nyina ne senti abrante na betena se no story na no tene no de kwa wieye mara na ebe na boboso kakra bi afi na obi hwe papa no akosi awieye ho no na afi ya hwe ne ye to azo ne yatimi asole so opani pampa jo bibi aboko nyame adumo udin de say o kasa fini he Pacho FM Francis Amingo me free Santase Hemai Amingo dia na susu se betuma bo ade wasema bedai me Pacho Sompa FM enra me ba ha e ma yedi nkomo akran so yanwi nti bebia me di duru ye no mbe serese me nka me di be free ho okay e dia akọ na aye kokọ wani ma enra ye du se bebia me ne ne call ya ye koye tai ka no ho tai ya wa ma me chop money ni ya yes yeah ofreo yes se ka no mo mpake na mo nam ade e chia ano e hona na ho sa nti ade e chi ema ye na Sunday nti ye frɛ ne Wofa no ɛna obae nti ne Wofa no bae no ɛna meba mame mrashi ni se ni anko obi afe na wo hwe tie ye nura ye fa sa kesu ya branti wo so e driver ni ema obi de ne hyen kese pa ema no o de hyen kese ne ma na so de ko divoa na brongo togo ba bia ba so mani bia kwan wa no ko ana o chirim se ulia load a e whisk akora otimi nya bia 300 million na mo de akokwan so na maba ye va so be tu potru be 8000 funu aba se 220 ni de e jumasika afi ni betete photo ba ka ni mni atete adaba fo ne de na afi aduma wura afa ne de oni nipa na ye aduma akokwan so be mienu miensa aba omudi omuhuni omunya ne yesese omunya omkoye omuba na akonta odi na chi no eyese nkobe proto de atia wo no ame yayi na di na obaye no mum no no so be chirim se na akonta aka ena aduma wura no wa abrochi no se wonim ni nyina se epobo be firi bia bia check is kana se 20 million afa akonta nsase e wa no se da bi me ye o makonta na o ma machine sika ne sade a wona ye driver
woso na aye meters akonta say 20 minutes ma ida driver ani mate mu nchendua nto de kane mo so atu ho anamo so matuo mo antua wo mutumi tua na muntua na muntua na ehiem okay ye beba ho nso enti o mo antua sika no ebe ye kada ho ba ya anye ka na mfiri o mo se de mo ko so ye aduma nti mra ba ho se o mo ko kwa so no akonta ne pamo no ye de ma abrantie mo fa ni mate na afi de one ne nam nti go ba so ko kwa so ba bi mfa wo pen cheska mfa wo pen mfa load me pa cho unya load afre me me wofa na me wofa confirm say load no sika no mo ka ne ye ansa no watu ka no se mpa cho on confirm ya me ntu ka no afi so se wo ko na wo ba fa sika ni na abere no na afi chire problem o ho ne diska ne nyina na won so de ye mfa ma on sa na ko ten ne ye afi wo ko ba ko ba be ye ne sa ba ye ntua ne ka e na wo ko ye sika nwa no kwan o be ba no e na wo te fa ba bi anko wo fa load bi abeso load bi so ansa no afre ne sika ni nyina be yesi nti wode ne pen se na tracker afedo om ne tracker aboka anim nti na afedo paifa baby na na mo bi trace ni se nko mechi no na aye de se wo wia ne ho akofa load na nko abeton wadi onso se nya sa na no na adwene tie load na hia tu na oka kire om se ba akọ ehwanti wo monye ti go kwaze sa hade na be ka hade no na sika na bo ano se menya 3 na menya 4 na watima ka agen se menya load bi 400 nipa ni trace ne nsa ntumi anka no nti ma so no atimi yes a load ni wie no from say sika sei na manya load nko am say amaso okwa na obi akofa ti ne nsa ntimi anka sa load no na papa ne friend say me hunu ba bia wo kura so mesi so ndi adenti na wo ho ese nka of me che wo say onya sa na tie load bi na wanka me kofa be so load bi na ka bom na mafrɛ na wo hunu sa na tie na mba ya na yeso obi adi manim kan ma amantam abefa load no ti say ye wa ha ye twen ti wa no say obi ebe frɛ sesi a or the load be ma adwuma na wa hia no na mo bi frɛ say nipa na ofrɛ ne ba be ka na free ne nsam ogohia na no mo ma no kore nyina da di say ka no no mpe so mo gi free ne nsam enti eho na sesi a wo a opeke free wa to so na fa china no komo o yetumadi yango yanim da atifo ase say asemi omutie bi no mo bua bi amame ana say omu ka no kra ewo mu ni ade eti no ofa no obema mi hu say nipa na me one me kasa no a o ka so ma mi load na ye ne ofa nti obisa me say sisi sika sen na wo me ho na me so sika wo me ho 1300 no obisa me say na me call no ho ano load be na me fa na me say ma nya load na mfa de mu me sen ba machi te me sen ba machi no obi ebeka che me so osre me a onu so ko circle nti no me ye de me mfa ne niema bi enkomma no te me hwese metu ne empty akọ na me ni me mate so aye nam kom de de a 400 cedis ende me fa na ma de makọ na makoyi me koyi a na ya kofa sa load no te me fa na me koyi sa load no ye yiye na e bai obisa ya na me kire ni mu se 400 cedis na mum tai bi sei tai ne sei ye no o ka che me se me mfa me to tai no within 3 days time na tai ne sei no ga che me se me san fan ko ne nipa ne nsesa no me de ko nipa ne so won je se me discuss so 400 cedis na me yi mu 200 cedis e de so so ma nipa no sesa tai na ma na ka 200 cedis ekura me so bisa me ga che se sisi a sika ka me ho 200 cedis na o ma no ofa ne yi 300 no e de kan ho ma me se me ni me mate ni yambra kumase na bibia ni a obefrɛ me na ya kasa so ni nyina no o ma meja me license me niema nyina egu ka ni mo ka chem se ma me mfro ka no inside me need to me se be from intine e wo se me kɔ kumase se o mo ma me kwan se me mbra akra mbe fa ka na ansa betimi afro ka na me se mate ti na na adwen ne se me diska bi asie o ka ni mu ba bia me fura me de me ye ntimi so mete na se sa ma mfro ka no na me ma no ofa no lock ka no na okoja ye kwan na ye fro ka e ba kumasi ti e ba kumasi na me ye se me ko no ofa we no ho na ma ko bona ma ne se yes ni sei na si na ye ni wo ofa se na kasa o se ni ofa ba ko akra na sei ntu we awe na mi ko bi o se da bi eni kwan se me ba na me be ka kire no na wo se me friend wo phone so na me so asem we no se me friend wo phone so a enye no kwan no e wo se me ba wanim na me bebisa na me no ka ho asem na ehu because the my no the ntia me so me ja ka no ho a me ba no eye
Wofa ase no na mene ne kasa car ru ano na mene ne kasa enti mo na mene car ru na kasa ndi minim se bibia car na akodi no enye baabi a ye baabi bone no say there be ono na dey safo man enti min san kofa car no wakra ho ye de embra kumasi ansa one me akasa na me see you mate ti me pe car me dru anwaraga junction ti na me pe track ni bi adi akira akọ akra na me see there be ma me mfre no offers no na me kan kire no say no na yesa me kodru na say o man san pene o man fa matwa kwan hu na me frɛ no o se ma me ha me ho asema ka kire me no ma me ha me ho ma me nko na me nko fi na me nko gye ma ho me na ma me ha me ho na me san frɛ wo ofa na san bo wa mane se wo fa se ne se ma me nko ho na bibia ni a ono obekasa na o si yo free ho na odum fo me frɛ na on fa me frɛ ni bia on fa me nkasa je wo hwa na me fro ka e ba na adwuma mu ho na me ga se oh me frɛ wa on fa na sei o se ai one ne ofa se no enya nkasa e no ofa se no frɛ na on nya ne nti no one ne nya nkasa e na me se mate na me san ko fi so no amu esa frɛ me ka che me se me nya abotre se bibia ni a oye free a obɛfrɛ me na maba na me ne na akasa na me se mate na me frɛ na wofa se no so wo akra no ebo na manezi sei na wo wofa kan e no si you wate ti me wo hwa na ofrɛ me se omo de me niema na e wo ka no mu no abrɛ no e wo shop ho nti no membra na membaje that time so na me ne me master ba ko akwa akra na me ga nti sisi a me wa akra nti se me ba me de ba ba je niema no si you wate se e bedru ye na me ye fast yenya load by that the 2 days ti e bedru ya me fast na me ko je me niam na me dru ho no no amu ni ho na kwara o shop no ka chem se me nko je niam no no ti me ko ye na me ko je niam na me friend say o me nsa ka niam no o se obi bia o me say an bibia wo no si yo ti bibia ni a mbe frɛ me ye free mbe frɛ na waba na me no wa kan sika se na me se mate owa eko 2 weeks me ntehwe na me sen frɛ no me frɛ ni bia on fa na me teste abrochire ni no me hwe no online na me frɛ no normal WhatsApp call ti me frɛ WhatsApp call no fa na me ka chen say oh say ni na ekoso me ne ofa ni ntamu o say o menya abotre na obɛfrɛ me na mabane akan sika no ono so a on frɛ me frɛ so a on fa nti die ne wo mu a me muaye wo mi o se ai ne ofa no onya mfrɛ nya no anytime bia ono no be so be frɛ no ofa no onya no nti no me nya abotre kakra ma o na studio mate na ewo mu a na me master na san akɔ kwan so ti duru akra na me san frɛ no na me bisa ne se akosi sen o se ai se me mfrɛ T no de oye second TO no me frɛ ono na onye den o ma me mu na me se mate ti me frɛ ono no o ka chem se da mbeba kumase no me frɛ no se nya load na ye ba me frɛ no na me beduru ya ye be kan ho asem na ma jimi sika me se mate te ma beduru ma frɛ no o ka chem se you o wate ade achi me ntehwe ade sanche me ntehwe na ma san frɛ no o se o frɛ o fa we na de o mazina onya no na me se e de na eku na me a me frɛ of away no me frɛ na won fa te o ha na me fro ka ba ofa no ho na me ga jan se ofa me frɛ wa won fa e se me sika 70 na me na o se an sika na wo de ba ye no ye de bia ye photo ka no ho na ye check ye na ya boka nti ye no ni sika sem bia ka na before somebody can represent salad no ba no nya say load no na 140 million ena me load wo paga ho de buy na load a me de call me di free ha call ye no 300 million ti station master no ti commission 30 million ena me tofu 80 million ti me tofu 80 million no na first carrot a me de buy no ho sika e wo me ho ti me dey scan ni aka ho no 285 million to mo ka chem se me mfa sika no wo me ho wo paga ho no
me sende mom or the teacher ni number ma me say me fan ko to na account me call that day no o mo say network nya adwuma the next day me say call ye na Saturday nti o mo ka say Saturday o mo ye short time nti me say call Saturday ni me call ye no na o mamba na me masika no wo me ho ti na de chia say Saturday na me sanya load na me nya load na me so anyway dey say manya load dia wo bedura me bedura na ma ye den me dia mom ti me frɛ abrochire ni no ebo na man say oh manya load 140 million me mfa o say because udru ho no load bia obenya bia me wofa ne say esua nti no sisi a no wo che wo ho no bibia so e sika na obe use nti no mo ye dey mo mfa e no mbra na me simati ti e fa e no ne bai nti sa 140 million no ene sa 285 million no nti 140 million de me bedru e carrot for ma no o musika tua basa to mutua no piece nti Sompa FM 1700 krakam ene nde kra me nsanya nkan tasika nti na say sika no ame carrot we ni sika na ame ye no enu 1003 ena me de ma no ofa na o wa kra no ena me sa de 1006 e de ma teacher ni no ha na say sika no apete ti fa kwa ha fa so akwa ha si aka 1700 na me de ba be so ti ze me friend ko na omumfa ti ze carrot so ta ma twam ti ze so susu so mo do ka se ti ze no me wone de o twere me ko trip bia 50 million nti no 2 trips na me ko 2 trips na ko nyina sika sem ko yi ni nyina e ko yi me de o musika nyina bro se de se fata by de man nya ni nyina ne ye carrot we na me de ba last na enu 1700 okay enu so me mane ya we e ma oka jem so onjimi ndi nti no me ye den me fresh station master no confirm mu na me fresh station master no ofa na ti wo na ono angasa so line so na me obisa station master no obisa no say e ma ni nyam first kanam enye de e ma okay de wo mu no udini biem Francis Amingo ne story a odi abedan so mpa Asem Npe Nipa no story ni nsem wo producers ana mo be no motu afa wona afa yenkonko ye ni ko akoye ni producers atu wana mo ne ntie ni kan bia na dia omdiska na manana etwetia koko sa chibi bia boko de ofa nyame adom bibia boko na se oso ho ye de awrade nkuye abrante case ye ho na mo ntu akosise yo ofa no kre abrante no e de na Asem bebe dan Asem Npe Nipa na Asem no ana se ye wo hai na amanfo de Asem ba obi de na Asem ba ye nche asuntie ba kofo Asem nti enu nti ma ye to ye nsa frɛ abrante yi opanyin na ogina mu ma nipa na oto ka no o abuchiri no ono de ogina mu no e wo Ghana ha o magazine na ofa bra ye frɛ no Asem o kan nyina ne sɛ ye nuen ana sɛ menu ekuman ye oti ha yi na Asem bia o kan bia no onyi ntum ana mbusa ne sɛ gye a wonyi ntum no ase ne sɛn de o chemu ana sɛ o chemu sɛ abrante kura na abuo mu kwase a na ebra ne nua no wa abrochire no eto ka ne ba ye na wode ka yi ema abrante yi nhihye bi wo ho no mu ana sɛ wa amamu wa ma ekwan ama nukure bi anadi san sɛ abrante yi timi ka sɛ bi a okonkran na okotema bi a ofritema na obedura sika yɛ nkode ma ka ewura no oba enu sa afi ka ne bedi ni ho no ka no nukure bi amamu afi ono no ye na adwen sɛ ka no na abrante no nukure bi a na ewu nti no mo yɛ sɛ nkombeje ka no etu mo yɛ sɛ abrante no ofri tema kura e bankran no na ka na sei san sɛ adwuma na abrante no e de ka ne ye no ene hyehyɛ o mo ne hyehyɛ ye no egifai eti abrante no yemusa ne sɛ obra beje ka no ne konhye sɛ ka no ebi adase bi abosome obetua ne ka na obetua ne ka sɛ eno amem eti no sɛ abrante ka kyerɛ o mo sɛ wabetwi ka afe ana abosome nsia enti no sɛ no wagya ka ne twie enti no ka si omuma ne sika bi a
omo ni abrante ni sika bia omo edema no afi opanyin na o mazi no sa kire mu se ye nuen na asem no no ba ya na obeka se omo ede ne ka no ade a se sika no omo nyintum san se abrante yi hihye bi ho no na se ka no se ya abrante no emfa sika na eye nti ono de so obeba na se bi obe de oma na emum so mpa na Asem Npe Nipa se ato yensa afre no na ono so womra de ya obeba na afi ono so na asem obe se obeka no na waka ena mbusa na se abrante no so ka ani mu a wotwie no sika sen na se sika be no matimi ayade ato honom o kirem se abrante no sika kura wa ye kura no mu chichecheke a no mu chichi bibia afri mu a sika no kura enu be yo bepimo ha 100 million enu ena mo se 100 million enu no sen no mo de ma abrante yi ena abopanyin ne kirem se ono abrante no mo nka so mo gika na afini nsem na ohonom na abrante ka se ka na se e wotema eti komu hunu kwampa nkometima de ka no do mu yan sa abrante yan sen han de no me kono no de anya de so obetima twika ne biem enti sa abrante so ontimi twika ne biem de a eni omuso ni sika che bia e wo honom eti musa se ntintin tetemu nya no ka amna kwa kwoti sei sebe ya ye be hu asem ne kure no enkopo no opanyin no entutu na mu mra fidua mu ha na nke ne ntrase na kampanifo ye hu kwan ye betime fa so nka asem ne besi aka o hye mebre se nka nyankopon ya adom a nke fia de twa mu ye enko ba me aka asem no ofa ya twen opanyin na twen na ye friend kwa biem a fe de onfa biem abana ye friend say ofa kwame no so say enya de say wo de say o ka so beba no o ka so betu kwan no oba ba me yaso ate ayinura abrante kwa be fidie so no ya frɛ ofa kwame afrɛ na onya na agye so obeba ene o kina so eka ho eti ofa me de central adwuma na se de Asem Npe Nipa asem ba ya na yetu ho na mo no mahunu se enam so omo ne abrante yi etena se a utimu se nkrata se bia mem a ono so kyese amane bonesi ya wo hunu de faton sanete case na akosi eti case ni de akoyi na se ya tuensa frɛ ofa kwame ka se nkobeba nanso so wantimi amma enti na asema ɛhɔ no na minshira kokosa differential na ate ne nka no ono no aduma ne de chen we are not the ato aso no amane judgment no ko ne be Sompa FM ya minshira nipa bia woti agiri se bia nkomo ne ko no ya tie ye nyina ya tie bonkum ya tie nifa ya hunu se de niema ekoro agiri se nyina wo bi ka ebetimaka na ya na eyema sefem ye ma reko se asem si anipa mienu ntemu a utie owo de o so tie ankwa de na abema nkwa kwan na o se memekire magine tie owo nko ade ekoba ne sa na nkomo ne die no ayaya ye wesere mu wo fia so obi di asem ba anye so oba ne agene de atum bedi bia na nso wo bi ka abeto asomu do fa kwa me wa mai ese koba si yegina so de adi a ya beti bia anya ne a obepe firi so ono nko ade ne etie ye wesere wo fia na asem ba so ye kokoti na sebe lolo fe de ba ha kwan wa enche lolo fe de ko yekurum ntina de bi we ba na nimguase ye kwan no wa foro ho ka na nimguase lolo fe no ne bo odene e chen sebe tafrache enkoso lolo fe ntimi sere mo a me enche no nso na mo a kwaku ne asie no no mjidi yese nura no mse wake kambia fitinura na enforce abona hawa nsene bon aha obi oba bewura bia ode na asem ba bia na ye no susu se obi sisi no onte ase nti na ode ba chefo a mo amako school mo amunko school mo amu ofie mo amu ni fie obi a otie bia no aha amane bono ne aha de mani pa ba na ye che mo kire obi oba bia no ba kana se bia no ha ya ese sumie no ya jisu ne sere nyina na ye wia ya asem nyina guo ne apense mu ya fa telephone afro and first na telegram obi wo via telegram na ya ye akoma obi wa blochire ana ya soma ko obi a papa ona na bi kokofo ko bona ma je enu ho anwa wu ye da ya wan so le and the wia say ketua bi ya mansam trodwuma no obi sha de na wantu na mo ama amre ko na ni ene case bia na sese yetu na mo unless asem na si na de ni kore emom case obi de baba se ni paso ma sisi me yetie na asem ye ti fa telephone frɛ
obanyansani bi wo friend otimi ka ah ho na ode maba okay sa na che dia mama memre da say meba na so ma be che masem na ye fe gidi ye say na ye tie program obia to graphic kenkan on to graphic kan kra na se bo TV foforo ye ga se chinja de hwe ne mo TV foforo obua woni favorite ayi a wo hwe enti wo ko hwe wo bi de na wo kanfo gofo do mo ya de o gofo de say yo ana wo de aba tieni e pa wo de aba na ya frɛ wo de wo si twintwina atwan mema de bia makasa asemo sɛ obia ni nwa wa bruche no de sika man so sida man o sida ne kama wo te sɛ ni nwa ne ba ko hia no ai airport o ko hia no no wa fam ni nwa no ne din ko ne tika wo bra bibia ye kama o cha ho a ya ma de nchen ade che ho wani beje se that means why ya de papa mani mian na de sika ma na wodi ya de gu atopre awe nko fam edan na pata kwa mo bia ma ne brad what is ne brad ne ba pabam na wadwane sa no ma we na na yehu sa de owura yi ye nwa ti a wo kan ye pese kama nipa da sanity asese adwuma de na ye die ye ni ma nipa ba ko wo be fra obi wa say ana mutie one side wo be na obi afa phone na ye bia phone line to ana mo tell na mo kan de ye mo de woni mpefe sa asem na me church mu sa na e ko no wo bia TV de na wo hwe obi de na wo ka obi papa de aba bi oba so wo fi se nye na wo ka na wo ye no unko aba no so nko bu sa no si asem ni yo unko wo hene ni wo nko bu sa no ba wo tie obi de obi TV a wo te se ade chi ere ya ka news we si wa say wa ko nipa no personal go bu sa no enso wo di aba akwa tem wo di dwoma amatem wo di akufo adu atem wo so nko bu sa no ebi na abai itu ka obi asem se ya do no wote wa sebe sa nipa na hwe no mane to bibi di won kanya sa sem kire no se wo de boss ka wo de nkomo nya bo nti ko ne ka wo so ko kire wasem ba na so to bibi mane de nti wo bie phone la ya na obi ti ba bi na o kan kwase asem na asem no kura ba ye no e na mo ja one side ti asem ni du me bia mo madwuma no ya ya ba transe ya na nka ne mo ye che afutu sem ne adade ye ne betima tra ye program ne betima na afutu sem amafo betia kopemta me bepom nanso asisi sem bi wom ese ye ka abrante ni na sem aba ye tie na sem abeka sichiri kan so bra beka wo ye wi a ebi okura na nye ya tra office open ye nsi anka bebo asumdua ba danse obi di kosu aba kohwe fom ama wo kranko aye friends a kidna woni maami ni papa any pressure woni maami ni papa yes any pressure wo ni pasumasi wona mo wanu akwaye hu no ene wo kwada ye timwawuo abra ne de akohye na ne pressure obi obewu ewuo hwere bi as pressure ya kanya higher yes low okay the person can say abranta mo say friends ofa kwame wada mo hoten ofa kwame hotel busu kruwa mi de bia metake wo mo muti akoka no me ya makro no ya adwuma kwa kumi de metake wo mo muti enu because ye ka obi wan asem bone a de wo ka asem na na ye ka no wasem no ebi kura wontie de wo ti akoka no me ka chose ko aka ne sa kanya sasam kire no sa ofa kwame wadama ukesi bi ya tu kesi bo Sompa Asem Npe Nipa na den ofa kwame mama brand ya kwata no o kagu so ofa kwame ko ne kwache wasem say asem papa na oni brand di asem papa o ba bache wasem mi kwa gwe betima jansem bi so akasa meme de ye ma ofa kwame ne enne enkosi na juada eko sabe adwenwen ana adwen ye wo sumiem ye na sumie so kwa ye da sumie so fa adwen enda ponko abodam ya na ni wura modam obi wona ma bonte sebe enu abodam but obi ana maami ana ne papa na ne yire na ne nwia bi ho a ne waka asem papa bi a kire zani pakro no je ko sente sadia kwase ebu ba hanum a ye pa yanka ne yie kwa na yanka biem no kra no apprenti wonya manenka ti asem yo wonya manenka iti ya base obi bia wutie ye
enyo obi anim guase nti ha ya besra asɛmba sɛ ya momfa ni die ma yɛn so ya ya manfo no ma de hye pa na ete ya wo eti sɛ ne wo si bu wa busua pani no saa so na yɛn so so respect yɛ wa ma yɛ bɛka odi menye yehu edo fa kwa ma da wo ma bebi awo bia na yɛ to ensa from ɛnan kosi dwuade ɔkyan de madwuma ne kwasi de madwuma efi dwuade ekɔ ya wa ha bomode mi tro challenge amano ana me to nkra de amano ofa kwa ma busuafo mo ne nkasa mo amhwe tv no awo bro no amote so no mo nkɔka nje ofa kwa ma se wasam ne yɛ ka no yeni na tan ka renche no emmom se to so be dia ye be kire kokwa chechuchu tie nya ba ne sa de ya kire kokwa ya kire kokwa ya kire tuntum ne akon akɔ no ofa kwa ma so ya adwuma we yeah okay wow okay ofa kwa me oton free e macro abusu akruwa okay anti ofa kwa me wate ye nka omra adwada no me kan de ese free dwada e ko no ye fa asem we be foforo impempi nipa mienu ya de a yesi yemu ya se na ano ye de ti ya me hia wo mienu nya na man komo ye de man sa na mpem nkom wa mani ti ye ntimi no mo asukọ ba wo de a wo ye de metima kan chi office wo na waba wo wa ha ekwan bi so no mo ani ni first oni mate akọ waba sika bi afa monsase 20 million se mate ne di yo wan di yo una ane ne koye na aye driver mate bi aye driver akora ka woto wie mbo na wa so be di mate a driver wo control tre be duru na osika semo wa be nya wo control ayera yesi muntua wanti ma mpe ho asema anka tire mbuza se wotua wo se da bi wa mpe ho asema anka na even when you 5 million bi mbo se minim so ne di ye nti me sa aka we me mpene so ba me support 25 million ni kura na yakase okay watu anamo bi watwi wani ani twi na chire no omoma wo mra e wo ka na ho mra no fa bi wudi so e fa bi wandi so eno so no ye contract anka wa brichi me na me de ma de na me say every day Sompa TV bradwuma unya tumu a ebe ha me usi yo na say me bradwuma every day sika we na fama usi tumu ebe ha me na ono so si yo na afi wa ma adwuma baako onso betima gina so se ne sika we won fa ma wo eye nkomo de tomre bi ne ye free se ade bi wa ye ntimi mfa nche de a ene ye ne obi hye mra ne ye nyina ye de so pepepe ne ye koyanim ukọ okwan so sika bi akam up to ne emaye kana ne betwe manso no so pesa sika ni kura se ye de ama wo ye mfa ma wo because obetima ba de sia beka the first 20 million wa mfa ma no 70 million akakam ne sentiment nkan ndi ade na wo de wani abere eso sa de ye kura wo mfa ho ko ne de kan be di wo ntu anamo yada na ne de na budi be di no de wetima hunu se usika hunya ntu kotu hu anamo ekoba sa na se ye ko amawa em se ye forso ne amfa nyansa anto be konkwase antokwa ti mesere se mpempi ni se mfiri sa asem bi sinam ntimi nie mane nka di kan toto achi toto wakwan yie e be duru ha sa na ye sa na ye di enkomo ko metima ko ama menim ne obi be kwa akoye na chire ti me ko a me kuntokwa ne doprapra chira ba bia be wura tokurum bia akoto me sunsum wo wa be ka tese san ko na agwa yo dimi nya ne we but so beta obi ati se na asema mo bone no kore wantima nka nche no eno na mu obi de ukokina ne nse ka ti mesre next time to wakwan yi wo sa akwan etete sa ho to me bia komo ya ba mani pa hu so ye principle o ko na wo so mo osika wan fa ma me nkokora ko menini amedi ana me de first load no ko ma te 5 million medi because ya de also de ma wan fa nhye mensem ti manya mate e ya sumdie dan so do pebe kwa kofa bibi se o dididi nti mi se kwan so wafa ne ma bi a na ye mi dididi ne ma wa mo mama ne obetuma gina we so de akaza agiro e ba sa na wakodi fo ti mesre the star nye bi mi so won komo no uye innocent pa ba mistake bi e shame nti o kazo de yi ni wan kwan bi aso a obenya wo e kire bi ya na abegina sa aye o ya ampa wo de waka no kre we nyina te sei ba we nso te sei nti do om tete firi kwan go so man balance nti no men fa nche o mo dia e bia na ho na wo de yekoye de nyesa sika wo bodi ni de me kura me kan no kura kire wa ni kwan se sika no de ma go kura de o mo ka o so mo ti firi no fa kwa men so ma kan kire ne se o tie ye ne a e de ya ka bi ba ya mistake bi ba ya o ye adwuma nti fa ni pa ne tenase na nka de se sika obo ye nyina na wo hwan firi ni 100 million so wo de mo kura mo ka ana se ne balance na wo se mo de man sa na ni pa ya de ye na ma ye bobre ne na wo fa se bi ato na na ahwe so ahwodin nyina ba akofo nchen sa nkosi awiye o wo ma ombeba bebobra ni ade bedi obi ba oba behia ti mesre ni die kwanze tom na bi na bibi wo yebotoma aya ye ma won na wonni bie mfele wo de yemfa nsa akora na be ya de wa anya de
wo je o machine asi ho eti akrache wo de kawe ka ko mienu e 100 said ye kan no e kawe ye tifrim no besi 7000 jo 7000 30 million ya tifrim ana say ye de ye 7000 jo 30 million eno no wose wo nsoma no wadi anu ne ba bi opebia wonko fisa wo su nim so aye writing e ko basa kro no be ye fefefe ne akogo ye nim ye kan ya panyini watwi wani anso ye adwuma da bi aton fredi didi sabita frate de ko basa wo discuss mase mfa fredi mrew na ko kakam na maya nti nipa kro de be che no timesro fa kwa amse wo tie bia o mra meka nim di sem nyame pa mande nyesa e ho na me ya kire tuntu e ho na mabone ne ba no e ho na matem de die ne nsem hunu ne ba no mi nsem hunu mpie ntem sa unless ya mo akonya di nkomo na na o ma ne ma ene na mama me dam na kan ho na magya nyansa no wa akire na ma ya bodam sa ne yakoye nim to fa kwa mesro ne diem o yiri tie obusuafo tie o metie a bra obi nim ne asie bia na ne ameka obekọ ne sa akra so dibem beka bi na nya fe ye mu nipa o ne nimba bi be hyiehia ye ho biem to fa kwa me so won kra no a so mu na mo na mande no ye nhia na bibia anya fe mfama ye won so betima boy wuram ye fa 2 course pe eno me di so for time to na o se me na de ma no ye fa 2 course pe sa na ye business ba wuram na o so nso je na de na ye kokọ ye nim sa pepepe Cedar Worship Center Buakwa Kofolidua ena papa wo a friend Bishop Albert Sechi papa we woye general overseer ono na asole no ehye ne nsa Kristo esi fapem ne si ne so send your can say Peter oso na mesi masafu esi asama ado pruntimi twimfa so we de ensi Peter so esi Bishop Albert Sechi so endin bacho kwapon be set upon church kwapon na yekuru bi dintina mbele me de beso so no aha ndino sofu panyini wo fia ne nsem o mo de bram na no odene enne ba bi o ma wura yi asem bi a ompeso mchechi o ma tie urade asmas na no odene ba anti mesre se obetwen wo mo na bibia akoto te dia maye obi abaso 0548931930548931930551931931 bo wura mu ni batu pe na ye nsole so ipa mi enu pe mo nchire ma adwene na ye nso so hello yes sir what do you want Kwaju facha ye kwaju ene wa yi nya kura em say ujina membo no so hello kwanta buza dia ne mpere kokoza tin network ni ne ho hello hello yemfa frefoni nsina ye sole so ene yefiada aha na merema akwanse yemfa adwumadie ensima edini ya kinsidi kwakubu ache popular known as the nation's uncle Wofa Lumba nyamepa dadu adano yabehe abrante no case na afi no yakora akira ma bibia akosa de wose kwa amaye yes only Cedar Worship Center for neighbor Bishop Albert Sechi Npe Nipa na bandi di akonya na ni Npe Nipa ntina ne be yinhira e de ama papa yi wo bo adwuma pa ye Kenya midwuma dia onisa ese kura atese ufulu na buawo